Ɔbɔadeɛ Nyankopɔn ase sɛ nnɛ nso ɔde yɛn nkwa akyɛ yɛn na sɛbe awuwuo ne awudie beberebe a akɔ so no wabɔ ɛyɛ attention ahwɛfoɔ nyinaa ho ban. Ɛnnɛ me nkorɔfoɔ no ha cruise no, today they are here, nti ɛnnɛ yɛbɛ enjoy yɛn ho papapa. Abrabɔ mu asetena pa na saa berɛ yi yɛatena ase a yɛse nkonnwa ɛbɛdidi nkɔmmɔ a sɛbe anuanom de abɛda akua ntwua ahye ɛyɛ sɛ me ne m'apamfoɔ ɛnni ho nkɔmmɔ. Adwumayɛkuo a ɛsɔ m'ase, ɛyɛ Queen Vasti Foundation foɔ na ɛsɔ m'ase. Mesrɛ wo, yɛhwɛ sɛbe nyanka mmɔborɔwa, wɔn a wɔn nni bi, wɔn a bibi nti wɔn da afiase. Sɛ wopɛ sɛ wo ne Queen di nkitaho a, frɛ no wɔ 0508 3029 85, 0508 3029 85 na wo ne wɔn nni nkɔmmɔ. Ayɛ a na mewɔ audio ha anka ɛwɔ sɛ mebɔ, nanso ɛberɛ nti, nti mekɔ m'apamfoɔ hɔ a, yɛde nsɛm a yɛbɛ yɛbɛka no, wo nso wobɛnya ho nteaseɛ. Wo nso wɔ adwenkyerɛ bi a, wo nso wode ba a, ɛno nso bɛboa papaapa. Mɛkɔ m'apamfoɔ hɔ na makɔbɔ wɔn akwaaba. Hello! Ɛnnɛ cruisefoɔ no wɔ ha. Mehu ebinom akyɛ. Ebi tutuutu akwan anaa? Ebi kɔyɛ yɛ ayi anaa? Daddy, akwaaba. Mafilo, akwaaba. Wo deɛ business yi a, ɛdu Buronya saa deɛ a, yɛhwehwɛ mo a yɛnhu mo. Na okay, ɛnnɛ sika no yɛbɛkyɛ, yɛbɛkyɛ kyɛm pɛ. Ɛna me maame nso, ɔno nso ɔkɔbɔɔ business, ɔpapa takum business. Mama, akwaaba. Kantafoɔ nyinaa, Betifoɔ, obiara ho yɛ. Yɛda ɔbɔ adeɛ ase. Mo biara akwaaba. Papa, wo deɛ sɛ da biara deɛ, wo deɛ mɛto ahyɛ wo kɔn first. Yes, because wonim asɛm a ɛbɛda abɛda fie ha no. Ɛnnɛ yɛde ɛboɔ baako bɛku nnomaa mmiɛnsa sɛ kum. Stories no ɛdɔɔso, but me try sɛ yɛbɛyɛ obiara deɛ baako baako ma no afiri hɔ, nti ɛnnɛ yɛbɛyɛ mmiɛnsa. Wo nso w'adwenkyerɛ na wode aba. Papa, yɛkɔ yɛn nua baa yi a ɔne yɛn bɛdi nkitaho fa bɛrima a ɔne no te sesei, bɛrima a ɔne no atena for good 3 years. Wɔba a, wɔnoa aduane ma no di, yɛ biribiara, but ɔbaa no kyerɛ mu a, wɔno no kita ɛyɛ pikin baako, ɔbaa baako, bɛrima no ate aseɛ sɛ ɔne no bɛda, but ɛkɔdu baabi no, wotumi hu sɛ nneɛma nkɔ yie. Mepɛ sɛ mebisa sɛ, ayɛ a seesei a daddy woyɛ bɛrima, mmarima no taa ka sɛ, sɛ wo ne ɔbaa te na sɛbe womfaa wo ho nkaa no a, some of the counsellors no bi sɛ 1 cedi koraa no mɛnyi mma no. Ɛno nti na berɛ a ɛyɛ saa, ɔno na atena for 3 years a wɔn support no da bi ɔnoa ɔba no, ɔnoa ma no di a, na ɔdi ne pɛpɛɛpɛ. Ɛno nti na berɛ a no ɛyɛ saa no nso wayɛ diifo. Da wase. Mema atiefoɔ adwene yie na mefa nkyia kɛseɛ kɔma yɛwura Asantehene na mekyia mea me boss Kofi Boakye CMP ɛwɔ International, na mekyia me girlfriend bi, Martha, mo ayɛ fɛ ɛnɛ, ɔmo wɔ kurom. Girls. Special Girls. paa, girls, girls wɔ town. Wopɛ sɛ ɔyɛ aberewa a, wobɛyɛ aberewa so. Na ɔmo de ɔmo sɛ ɔmo nyi da. Never. Na Nyame hyira wo so, sɔfo maame. Amen. Sɛ wayɛ fresh ayɛ sɛ 18 years girl pɛ. Thank you. Ebi wɔ TV no so na sɛ obi ka kyerɛ me sɛ sister mpɛ sɛ ɔbɛyɛ ne la no sɛ hwɛ. Omi wɔ hɔ. Brantan. Ɔmmra. Brantan bi a ɛda ne ho ɛnyɛ brantan ketewa na ne bra panyin yere no. Eti aseda so kɔma yɛ ne bra panyin sɔfo Antwi ne n'ahoɔden a ɔde support program yi. Saa asɛm no a question a obisa me ɛmi sɛ ɛmu ɔden kakra. Emu ɔden, but wo nti. Sɛ wobɛkɔ council na yɛ council na yɛsɛ ɔbaa deɛ wonya nyɛ ne ho ade yi a, mɛmma no sika because mɛmfa no nyɛ hwee, nti mɛmma no sika ntam a wobɛyɛ atam sɛ wokɔyɛ ne ho ade, yɛ ne ho ade bi a woyɛ twako. But sɛ councilorfoɔ no a wɔyɛ saa nneɛma, wɔma council nipa saa, mehu adwene kita wɔn sɛ ɛyɛ diesel ɛna ɛgyina ɔman adwene mu o. Diesel. Sɛ petrol, sɛ crazy po de sɛ ɛyɛ white. Ɛyɛ white. Ɛbɛyɛ diesel. Tuntum. Yeah, ɔsɛ ɔbaa deɛ, sɛ ɔhyia ɔbaa no kɔ sɛ ɔpɛ no a, ɛyɛ w'asɛdeɛ sɛ ɔtumi yɛ dɛn bɔ ne ho ka. Saa. Oh yes. A ɔnware no. Yes, wammɔ ne ho ka na obi ba no bɛbɔ ne ho ka a, ɔde kɔ. Ebia meke wonya na wopɛ wakoma mu, wopɛ sɛ ɔne ne tena, but wohu nneɛma ebia ɔmpɛ life anaasɛ nneɛma ketekete bi wɔ hɔnom a wohu sɛ ɛɛ ɛɛ ɛnkɔ yie a. Wotumi sesa no ato ansa na ansa na motumi enter awareɛ mu. Na nipa no wosesa no yɛ na wo sɛ ɔn ɔte me fie, mete me fie, yɛde ano na aka. Ɛnna nyɛ titititi no o. Tete no koraa mpo na yɛyɛ courtship koraa mpo mpo no yɛma wɔn sika. Tete deɛ no. Oh yes, yɛma wɔn sika. Eh, yɛma wɔn sika. Eti sɛ woyɛ councilor na wose bɛrima hyia ɔbaa a, ɛno kura sɛ ɔma no sika. Ɛno kura sɛ wo wo ne no kɔ mpem. Eti montena ase na eh eh momfa mo ano to mo ho so na sɛ 3 years o, 5 years o, ɛna bɛrima no bɛyɛ ready sɛ ɔbɛware no a, ɔbɛware no. Na meka yi, ɔbaa no a ɔyɛ aduane ma bɛrima no, bɛrima no kɔdidi wɔ ɔbaa no fie anaa? Yes. Ɔbaa no de ne sika, da bia na ɔde anoa na wabɛdi. Na bɛrima no ɔkɔ a, na ɔkɔdidi wie na ɔkɔ fie a, ɔnso dae? Anaa ɔbaa no ɔnyɛ nkwan aduane ama no anaa? Ɔyɛ nkwan. Na adɛn nti na bɛrima wakɔ bɛhwɛ kɔdidi first day? 3 years. Oye ba o, first day wabɔ n'ahyɛm, second time wasan akɔ wabɔ n'ahyɛm, third time dabi, ɛnyɛ Muslim bɛka sɛ yɛ haram. Ɔbɛrima deɛ ka wokɔ first day ne bi a wayi wasɛbo kama, wadidi kama, wasɔre akɔ baabi. Second time akɔɛ no, sɛ ɔboa ho sɛ woyi bibi to hɔ. Aduane na ɔnoa ma wɔn no, ɔde sika na ɛyɛ dɛn ɛna ɛnuaeɛ. Ba sɛ ankɔ ne saa deɛ a, na ɔbaa no na ɛpɛ bɛrima no, ɛnyɛ bɛrima no mu na ɛpɛ ɔbaa no. Wate aseɛ? Sɛ ɔbaa no na ɛpɛ bɛrima no a, ɔbaa no bɛbɔ ne ho ka abere bɛrima no ne wɔn si de kɔ akum na ɛbɛka sɛ ɛnyɛ wo na ɔpɛ me, ɛnyɛ me na mepɛ wo, wo na ɔdɔ me. Wɔnkyerɛ biribiara nso sɛ wɔmpɛ no. Ɛdee kora wɔamfrɛ no a, wɔntumi ntena, ɛyɛ bɛrima no. Sɛ no ɛno no yɛ ɛɛ alo alo business. Sɛ aduane boɔ den nti. Yes, because wakɔ ne nkyɛn, wayɛ aduane ama wo, na sɛ aduane a wobɛdii no, bisa sɛ ɛka sɛ na ɔbɔɔɛ first, second, 3 years, ɛnɛ na bɛrima no mpɛ ɔba, ɔba no mu ne pɛ no, ɛnɛ ɔba no to ne ho fo. Wosi ne pempen, wosi pen. Ɔba no na ɛdɔ no. Sɛ sister na ɛpɛ. Yes, because ebi a ɔhwɛ bɛrima no bi a ɔyɛ fine boy sɛ mia fine boy te sɛ mi deɛ yi bia ewura mi deɛ kyerɛ wabɛbɔ nsɛm a Kristo. Ɛdɔso kusia. Taa eti ɔba na ɛdɔ bɛrima no, ɛnyɛ bɛrima na ɛdɔ no. Eti na ɔbaa no ɛbɔ ne ho ka mɔɔ saa na ɛteɛ. Na sɛ ɔbaa bɔ ho ka kora sɛ osua nyansa na wɔn sɛ ɛdɛn, ɔno nso no odidi, ɔbɛtɔ pant na ɔntɔ pant ma no, obi kò bɛfa ne sia no bɛtɔ pant ma no a, na ɔde ne kɔ ɔsɛ. Papa, wayɛ a wotɔ pant? Omi tɔ. Ah, mi pɛ white nipa, pure white no. White one. Net net no. Ɛna wopɛ nti ɛyɛ a na wokɔ wobisa me yɛ yi ma. Wahwɛ a. Ɛnea woyɛ premier nipa. Ah, na sɛ mi yɛ mafia man. Ɛna mmaa no nso ɔmo ani nteyɛ sɛ ɔmo bɛba line no mu ntɛm. Na wo do days ntɛm a mi si so mi bɔ bɔɔl na mi yɛ maa asɛm no. Ah, bɔɔl fɔ de yɛ sɛ mo pɛ. Mɛ na ɔba ɔba mi nkyɛn na o pant no atwitwitwitwi ya mi sɛ oye oni sika hwɛ ne onim. Ah, pant ne mi twitwitwitwi. Oh, ayɛ mmerɛ. Nti ɛno na etumi bu mu aba mu. Ah, wallahi. Meda ase, papa. Mɛsan aba hɔ yɛ ma mafilo wohu sɛ mmarima no bi taa ka sɛ ebia ɔbaa no wɔbɔ ne ho kaa na wabu ne kwasea, nti wonyɛ sure sɛ ɛno nti na ebi abra yi nso wɔretwentwɛn nneɛma bi kakra na wɔ steady ne kakra na 3 years, because ebi ayɛ ma ɔmo nsa si fam ne adeɛ, nti ebia na ɔno nso ɛrebɔ ne wei ho ban a n'akoma ho ban a. Kuma, meda ase. Kyia Attention TV adwumayɛfoɔ nyinaa ne fanda ɔnam n'adom so a ɛnɛ mo nso yɛabɛyɛ wɔ bi ne tudifoɔ ahwɛfoɔ nyinaa. Merekɔ m'asɛm no so. Ɛbɛtumi aba sɛ deɛ woka yi, yɛn nua bɛrima no, deɛ wahunu nti ɛna ɛma no ɛyɛ sɛdeɛ wɔyɛ no. Nanso sɛ ɔse wɔrehwɛ anaasɛ deɛ ato ne pɛn wɔ deɛ ɔde refa yɛn nua yi mu no a, nka ɔyɛ ayɛ mfomsoɔ. Ɛbɛtumi aba sɛ ne mfe paa ne ababaawa yi a wahyia no yi, anaa neɛ wɔrehwehwɛ paa ne ababaawa yi, nanso ɔyɛ ayɛ mfomsoɔ. 3 years, wobɛhyia ɔbaa mfeɛ 3, wonyi 1 cedi da. Wokɔ hɔ a, wodidi, ɔnom na wabɛsen kɔɔ fie. Nti bu akɔ abu sɛ suban no nyɛ koraa na deɛ wohwehwɛ no wohunu yɛ no nyɛ mfeɛ 3. Suban, mmaa, wode bɛtaa akɔ akɔ akɔsi sɛn? Nka wokɔɔ baako, wokɔɔ mmienu no, ne mmiɛnsa soɔ koraa nka ɔbɛdan suban bi adi ama woahu. But wonshow suban biara pɔlepɔle mfeɛ mmiɛnsa nti mɛtumi aka sɛ bɛrima no ɔnni dɔ. Anaasɛ wa wate sɛ ɔbaa no, ɔbaa bi wɔ hɔnom a ɔhia bɛrima wɔ n'abrabɔ mu, ɔka wɔn ano, ne nneyɛɛ kyerɛ ɛna wahu na ɔba abɛwi so bi akɔ kɛkɛ. Ɔnni ɔdɔ biara. Na sɛ ɔba paa sɛ mehwehwɛ me mfe, me daakye yie, me ne asemasi atena, me ne ɔbenten ankɔ yie deɛ a, nka ɔbɛhunu wei no, nka ɔbɛhunu sɛ ɛyɛ ne mfe. Mfeɛ mmiɛnsa, wokɔ a wodidi. Ɛnnɛ Vortic koraa yɛtɔ no sɛn? Wopagya nam baako a, ketewa koraa ɛwɔ mu koraa yɛ 50 Ghana cedis. Mfeɛ mmiɛnsa. Nti bɛrima no, ɔbaa no na ɛsɛ sɛ ɔma n'ani da hɔ. Menyɛ sure sɛ bɛrima no ɔrebɔ for awareɛ. Ɔhwehwɛ biribi na ɔnyae. Ɔnya anka ɔbɛkɔ. Ma, nti na ɛwɔ ho kwan sɛ sister no anka wɔhwɛ duru baabi na ɛwɔ sɛ wɔbisa bra no sɛ eh, mepɛ sei anaa? Yɛda Awurade ase ɛnnɛ nso sɛ ɔde aka yɛn nkwa nna ho. Mekyia ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa. Awurade nhyira obiara. Ɛɛ, sɛ wobisa a, sɛ ɛsɛ ka ɔbaa no ani da hɔ ne saa anaa ɛsɛ obisa bɛrima no. Yɛn nuabaa no nso ayɛ mfomsoɔ, ɔyɛ Anaa ɔsɛ mfomsoɔ. obisa a na ɔteatea no. Yeah. Obisa a, mete ɔ na adu ɔka Ah, sɛ yeah. Ɔse sɛ ɔyɛ ɛdu sɛ baabi obisa no no na ɔteatea no. Yeah, yeah, na ɔteatea no. Wei deɛ, nokwasɛm, me nuabaa na ɛsɛ kotu ne ho. Firi sɛ, wo ne wohyia nipa, bɛrima, ɔpɛ sɛ ɔdɔ ɔbaa n'akoma mu, ɛsɛ ɔwale wɔ, maame, ɛbɛyɛ dene. Sɛ ɔno na ɔse obi ahyɛ ne pɛ mpo, nti na Nyame bɔ awerɛfire, ka mmaa ka yɛnwo bio, ɔbaa wo baako a ka ɔnwo bio, but awerɛfire nti, nti sɛ ɔbaa bi koraa hyɛ ne pɛ yi, yɛmfa no sɛ bɛrima no, ɔbaa bi atwi no adi a, ɔde mmaa atwi no adi, because ɔde pɛ sɛ ɔwo yie a, ɛnyɛ mfeɛ mmiɛnsa. Sɛ ɔka bosom mmiɛnsa po a, mɛka sɛ bosom mmiɛnsa deɛ ɔnya aboterɛ. But watumi no atena 3 years, ɔtumi noa aduane, ɔba a ɔbɛdidi, na obisa no sɛ o, na nnɛ ka yɛ yɛ na watea no deɛ a, ɛnyɛ awareɛ nti Wama na no ɔbaeɛ, atena. daabi, daabi. Nti sɛ sister no wamma n'ani amma ne ho so a, ɔno bɛnya broken heart na bɛrima no nti. Sister no bɛnya broken heart. Yeah, ɛfiri sɛ sɛ ɛsɛ ɔdɔ no yɛ ne ho akɔdi mu. Sisi a ɔnoa ɔnoa no, ɔbaa no ho akɔdi mu. Nti ɛbɛdu mmerɛ bi no, bɛrima no nneyɛɛ bi bɛyɛ ɔbaa no ya, bɛyɛ n'akoma ya. Nti afei ɔte hɔ a, ɔbɛkasakasa. Ɔno ara na pɛ. Na wowɔ hɔ a wobɛka ah na adeɛ akɔ yi yɛ me yi, ah sister yii wei deɛ ɛbɛha no. Nti me deɛ mɛsi so pi sɛ bɛrima no amma no fɔɔdɔ sɛ ɔbɛware no. Sane sɛ mfeɛ mmiɛnsa asɛm a yɛka no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Afe baako, 365 days, saa times three, yɛka bom a, 1000 days a day ɛyi. Ah, anti no da ko ɛnka no sɛ ɔbɛyɛ sɛbi ɔsan wɔ akwaraa, ɔbaa no nso okura ba baako. Nti ka anyɛ bi no, ka ɔba no ɔkɔ a, ka ebi a ne ba no mpo, sɛ ebi a ɔmfa nhyɛ maame ne nsa koraa no, sɛ ebi a 100 cedis a, obetumi de akura akwaraa no sɛ gye. Na yɛ sɛ wahu sɛ bɛrima no, na mmom no sɛ koraa, na mmom ɔba no ɔnoa a, na wabɛdi deɛ. Me nuabaa no ntu ne ho fo. Nea aduro no, ɛwom sɛ wakum nanso yɛnka akyi. Daddy, wo woyɛ wonyɛ sure sɛ yɛwɔ mmarima bi wɔ hɔ a wɔn suban te sei. Wontumi nhu sɛ ɛyɛ suban anaa? Oh, sɛ bɛrima suban nyɛ kora sɛ dɛn koraa na ɛwɔ mu ara ebi a ɔmmɔ wo kɛseɛ but ɛwɔ mu ara bi kakra bi deɛ ɔbɛpa ama wo. Woyɛ sure? Oh yeah. Papa yɛwɔ mmarima bi sɛ wɔtumi wɔ den like ɔmo nni feelings Tie. like that. Sɛ bɛrima ntumi ne ɔbaa ntumi ntena 3 years na sɛ ne ti mu wɔ den sɛ dɛn koraa na ɔntumi ka sɛ o gye na yɛ aduane brɛ me anaa gye ɛyɛ dɛn a once and once bi deɛ ɛbɛba ba sɛ na ebi a wonim sɛ ebi a bɛrima yi mabɔ ne ho ka bɛyɛ bosome eti bosome yi ebi a wawa ne tua sɛ ebi a wakɔtɔn adeɛ bi nti adeɛ a ɔkɔtɔn yi deɛ ɔnim sɛ sika ba no nti ɛyɛ dɛn a 1,000 bi deɛ ɔbɛyi ama wo nso ɔkɛn na ɔfrɛ wo sɛ bra ɔkora na wakɔmɔ 100 Ghana ɛyɛ ɔyɛ asɛ dɛn koraa na wama wo bi wate ase sɛ ne ti mu ɔde sɛ dɛn koraa na ɔmmɔ nea wopɛ but ketewa bi deɛ Kakra bi deɛ. ɔbɛma wo ba sɛ. Ɔbaa ne bɛma bɛtema tena na mede m'ano ato so na mabɔ wo fie abɛdidi na mekɔ saa 3 years saa deɛ, ɛnɛ na bɛma no nnɔ ɔbaa no. Papa, anaa ebia pioto no a ɔma no nworɔ yɛ no nso ka ho a, Dabi, ɔma no nworɔ anaa? dabi, ɛnyɛ no side, ɛnyɛ no, ɛnyɛ hɔ line, ɛnyɛ drɔs no. Drɔs no ɔde ma Papa, no sɛ na ɔworɔ mekaa koraa no a, pioto nso aka drɔs. ɛɛ, sɛ meyɛ meyɛ twini. Ɔworɔ drɔs no koraa no a, wate me aseɛ, na ɔne no hyia wɔ mpa mu koraa no a, still koraa no, ɔka sɛ ɔmma no sika a, ɔmma no sika. Oh, saa. Oh yeah, because ɛyɛ, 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 ɛyɛ adwene bi a ɔde hyɛ ne tirim sɛ ɔbaa no na ɛdɔ me. Enti wobɛkɔ mu no, na barima no, na barima no ɔbɔ ɔba foforɔ ho ka. Ɔde sika no ma ɔba foforɔ. Thank you. Na wei ayɛ kuka. Sɛ wo deɛ, wo na ɔdɔ no. Enti wo deɛ ɔnim sɛ wo deɛ ɔkɔ na ɔba fie koraa no a, wo deɛ wobɛyɛ, wobɛyɛ aduane Aduane asi ma hɔ. no adi. Yes. I remember bɛyɛ 2 weeks ago ni, na me, me ne nkurɔfoɔ bi redi nkɔmmɔ, mmaa mmienu, mmarima nso no yɛ mmienu. Na boy baako no, mafa no sɛ me junior brother, me ne no te. Ɔno deɛ ɔne ne yere ne ɔbaa no ɔnyɛ ne ho adeɛ yɛ but ɔne no awo two. Ɛna yɛreka about saa issue wei bi a ɛna yɛkyerɛ sɛ ɛnnɛ mmerɛ biribi a wiase no nam no sɛ bɛrima woyi chop money ma wo yere a sɛ wonni adwuma yie anaasɛ wonni bi koraa woanyi kora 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 koraa deɛ ɛnyɛ 70 Ghana A day. a day Fa ma no. Fa ma no. Ɛno no yɛ ɔbaa no ɛyɛ dɛn anɔpa ɔbɛdidi wɔ fie awia ɔbɛdidi na ɔde bi ayɛ aduane anwummere ma moabɛdi. Papa Ɛno ɛnso. oh dabi. Calculation. Tie Hey, asɛm wei. Morning, evening, Tie afternoon. tie nea Wei meka yɛ no. morning, evening, afternoon Ɛhɛn carton. ahaa. Ɔsɛ 200 cedis. Mekyerɛ wo sɛ tie o Papa mese ɛyɛ low. ɔnni adwuma yɛ. Aha. N'adwuma sɛe. Ɛyɛ bɛrima no. Bɛrima no. Ɔnni adwuma. Yes. Na sɛ ɔse ɔnni ɔnni sika koraa sɛ ɔyi to hɔ koraa na sɛ ɔnti ɔnni bi koraa deɛ Ah a ɛndeɛ 70 70 deɛ. Nkran. Wate aseɛ? But yɛmfa obi a ɔfiri sɛ bi a ɛɛ ɔmanage ɛɛ 100 Ghana. Obi a ɔkɔbɛdwe ɔka sɛ bi a n'adwuma nyɛ kwan 100 Ghana. Na asɛm a yɛreka yi, boy no a mese wo ka me mefa no sɛ ɔyɛ me nua boy no, ɔno no kyerɛ yɛ sɛ ah bɔga no asɛm bɛn na woka yi? Ɔno ɔma 50 Ghana, ɛm sɛ 50 Ghana na oyere bɛdi dɛn? Ɔsɛ ɔno deɛ ɛfa ne ho. Ɛm sɛ ah na wakɔfa obi de hyeɛ abɛto wo so sɛ wo yere no no. Sɛ bio ɔkɔte bere mu deɛ wonim hɔ kwan. Na anɔpa womma no aduane ndi, awia womma womma no aduane ndi. Nti 50 Ghana no ɔmfa nyɛ aduane anwummere na mo nyinaa mondi anaa? Nnipa four. Ɔse nea ɔno bɛtumi no ɛɛ ɛɛ ɛsɛ ɔbaa no nso hu sɛ wayɛ dɛ wama bi. Papa Nti wonim sɛ ɔbaa no asɛm mmɔ a woka yi ɛkɔ so economics. paa. Oyi ɔ ɛkɔ so. Sɛ tena mede di saa asɛm no ɛbɛwura mu no. Wate aseɛ? Because sɛ wohwɛ sɛ ɔbaa wo ne ɔbaa te fie na wobɛyi sika ato hɔ na wobɛyi 50 Ghana ato hɔ the whole day a ɛnyɛ. Can you believe sɛ last week na yɛtumi ama program kɔɔ me bra baako one week no me brother panyin ɔsɛ ɔsɔre anɔpa a ɔma nkwadaa no nyina sika wie a ɔma ne yere 5 cedi ɛwɔ sum sum a yɛyɛ o ɔma ne 5 cedi eti ɔma ne 5 cedi na ɔba no ka kyerɛ ne sɛ woda so ma saa sika wei eti ɛhye bɛrima no wadwa eti yɛhyiaeɛ no mema mpanyinfoɔ no wɔn dan no pie yɛ ɛna ɛbɛka nipa tẹrɛm se nipa fom se bra 5 cedi na ɔde ma ɔba no deɛ ɛnyɛ o ɛne ka yɛ no 10 cedi po ɛ ɔsi ah yaw asɛ bɛ na ɔkɛ village ha nom me kwa na meti ma me 5 cedi a day. Ɛne Nyame hyira ebi mu paa. Ɔho kasa bi wɔ yɛn mmarima no yɛadwene mu sɛ Yes. mmaa nim economics. 5 cedi economics. Mmaa nim, oh yeah, Hey. mmaa nim economics Wow. because me na te na me ti wei sogya ni bɛrima te ahoɔfɛ boy sɛ me a me ti Eh, wei premani premani aberanteɛ te aberanteɛ sɛ wo. me kɔ kasi me kɔ wei akokɔ serɛ nko akokɔ nam Eh. hard ko a Eh. me tumi wei bɛyɛ 2 kilo. Da me sɛ me sɛ me yɛ nkwan a Nkwan no. Abidjan salmon kora mɛtɔ Ne. metumi tɔ bɛ 2 kora na bɛ 50 Ghana. Aye. Asa na ɛsɔn nam a mede bɛfrafra. Saa. Nti ɛmɛ wie no mea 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 no kɔdi me dwa o. Mmarima no deɛ mobɔ Me ka. nfa sika mmaa mmaa no o. Mea nkɔdi me dwa. Medi dwa no awie nkwa baako a mɛyɛ mawie na menam bɛyɛ 100 Ghana ɛkɔ. Ɛbɛbɔ. Mmaa no sɛ ɛ ah wobɛka deɛ we yɛ na ɔsoma yɛ a. Me na wo na mesoma aka wobɛkɔ tete ɛfɛ ne sɛ kantose ɛna ɛbɛyɛ nkwa ma me. Ɛnyɛ taste no mpanyin na wayɛ ma me no. Ɔho eti no nea mekyɛ ne sɛ mmarima no bi wɔ hɔnom a sɛ adwene bi wɔ Papa wɔn tirim sɛ sɛsi a kwa woyɛ nkwan wo kura ho hyɛ da mben wɔ nkwan mu saa. O dabi Wɔn sɛ sɛ me wɔn deɛ mben wɔ dabi nkwan mu. kakra bi sɛ me deɛ me nkwan me Wobɛnya dea. kantose nkwan na wadi. O dabi dabi o economics na ɛbɛm no no. O wode sika no ama no, woakɔti kantose na wo de abɛkɔfa. Wɔte kyobo. Wɔte kyobo. Wɔte aseɛ. Eti mi abɛkɔti bi twa n'aba. Wɔho. Na wɔte aseɛ. Eti no, ɛma ne nyɛ mmarima no sɛ mmaa nim economics kwan a yɛfa so yɛ handle sika de di dwa nti no, mema no 20 Ghana koraa a, ɔbɛyɛ aduane ama me. Daddy meka kyerɛ no sɛ, hwɛ, woma ɔyere 50 Ghana a, one day one day, aduane wura no bɛba fie ɛbɛka ɛbɛ abɛdan ne ka sɛ ɔde ɛnam ka because 50 Ghana ɛnso. Na ɛnɛ mmɔre ka wotɔ mmɔre ka sɛ wobɛka beeku koraa sɛn sɛn? Salmon baako yɛ sɛn? Wobɛtɔ bidie, calculate ne nyinaa fi mu. 50 Ghana ɛbɛso. Enti mmaa na ɛka ho na ɔbaa baako ka kyerɛ no sɛ, hwɛ, ɔbaa deɛ ka wamma no chop money koraa nyɛ 200 Ghana, 2 million a day. But ɔno koraa po na ɔde yɛ example sɛ ɔkita nkwadaa four plus ɔne ne kunu, ne kunu ma no eh, 1.5 koraa a, ɛnso. Ɔnyɛɛ hwee no no, because nkwadaa nso wɔnyinyi. Aduane a nkwadaa di wɔ fie no, ɛnyɛ aduane ketewa. Wɔ eti no, deɛ mɛkyerɛ mɛ mɛ mɛka ne sɛ, me nua bɛrima no, kwasɛbuo no a ɔbu ɔbaa no, ɔngyae na ɛmmoa no. Sɛ ɔpɛ ne deɛ a. Ɔpɛ ne deɛ a, ɔngu ne nsam na ɔnkyerɛ ɔdɔ nkyerɛ ɔbaa no, because ɔbaa no dɔ no. Ɔbaa bi sei no, wonnya. Ɔbaa a ɔde ne sika yɛ aduane ma bɛrima, wonnya. Ɛte sɛ ɔbaa a ɔne bɛrima atena akyɛ na wakɔpɛ sika, bosua koraa de aba sɛ, Papa, yɛatena akyɛ, enti gye sika wei, wo na woyɛ bɛrima, fa kɔyɛ me ho adeɛ. Ɔbaa yɛ saa ade no ma wo a, wadom wo ankasa, waboa wo. Papa meda ase. Maflo, sesei deɛ akɔyɛ sɛ ɔbaa no na adwane atoa yɛn, ahaa, nti wɔno na sesei a yɛwɔ sɛ yɛkyerɛ no nea wɔnyɛ. Wonyɛ sure sɛ sɛnea Daddy ka no, mebisa Daddy sɛ ɔnworɔ pint no nso ka ho bi na wɔmma no sikasɛm nti ɛwɔ ho kwan sɛ wɔworɔ kyerɛ no na afei ɛno nso wɔhwɛ anaa ɔmpɛ ne baabi ntena. Obiee so ka tuntum no so kakra kyerɛɛ no a, na anka yɛahu. Anaa ɛno nso wɔbɛbɔ ka. Ɔɔ medase. Before adeɛ wei wobɛwo yi yɛde ɔdɔ ɛne anigyeɛ ɛna yɛde bue saa adeɛ wei sei. Nipa no a ɔɔba no ɔnyi ɔdɔ adi biaa a ɔrequest yɛ koraa ɔbɛka sɛ wo ankasa wode rema no. Nti me mehu no sɛ ɔbaa no ɔde ma no koraa wabɔ ka. Deɛ papa no astarte a ɔyɛ no kyerɛ no sɛ ɔntwe ne ho mfiri ne ho. Sɛ wahu. Deɛ ɔyɛ no kyerɛ sɛ ɔnstate, ɔntwe ne ho mfiri ne ho. Ɔnni mmoa biara a ɔde bɛma no. Biribi na ɔrehwehwɛ ɛna ɔnyaeɛ. Ɔnya a, ɔbɛkɔ ama ɔbaa no anya problem. Biribi sɛ sika, ɔpɛ biribi na agye afiri abaayewa no hɔ. Obiara wɔ nea ɔpɛ. Ɛbɛtumi aba sɛ sika. Anaa tokuro no ara na. Ɛhɛn, ɛna ɔrehwehwɛ nti na ɛma no reyɛ saa adeɛ no. Nka ɛnyɛ saa a, nka watwe ne ho. Nti ɔno ɔbaa no na ɛsɛ ɔma n'ani da hɔ nom wɔ deɛ asie no ho. 3 years mama ɛkwan wa. 3 years ɛkwan wɔ mu paa. Watumi atena ase a 3 years na mama ɛka asɛm bi sɛ wontumi nyi koraa no akwadaa wɔ hɔ. Nka wo baa no anka maame no wo ma no no koraa nka ɔmfa biribi koraa nstarte akwadaa no so. Nti ɔnni mmoa biara. Sɛ ɔtɔ kɔ so ara metena ho ara metena ho ara mmarima di nkɔmmɔ. Ɛyɛ a wɔse mmaa di nkɔmmɔ, mmarima nso di nkɔmmɔ. Ebia na osusu ho akyerɛ n'adamfo bi, oh kyale, sei ne sei o, ɛnne wei deɛ ɔyɛ ɔba papa paa. Adwene no a ɛkuta no no nyɛ adwene papa. Wo force ma no yɛ ɔho adeɛ, wobɛde ka. Ɔnyi nto hɔ. Saa tam no nkwadaa no abɛyɛ mmienu mmiɛnsa nti da biara wobɛfiri aba. W'ani bɛba ho so no na ɛka atwa ho ahyia. Ɛsɛ sɛ time biara nso woma no didi, wo ku a, woma no didi. Nti wokɔ akɔfa ba, wonni koraa na ɛyɛ sɛ wokɔ fie na wode ba ma no didi, ɛmmoa no. Da biara na wosu gu mu. Nti ɔba no mma no nkɔ koraa. Mma no nkɔ koraa. Mebisa maame Vic. Maame, Meba, meba, 3 years. Meba, mpakyɛ meba. Mepɛ sɛ, na sɛ maame Vic akasa, meka sɛ ketewa bi. Wahu sɛ, ɛyɛ a na yɛ mmarima no, yɛwɔ the kind of mmaa ahorow a yɛne wɔn nante. Yɛwɔ barima bi wɔ hɔ a, ɔtumi fa ɔbaa bi, ɔtumi sɛ ɔbaa wei deɛ, ɔbaa no boro ne so. Saa barima no tumi som saa ɔbaa no. Ɛna ebi a boy no ahunu sɛ ebi a sɛnea meka yi, lady no abɛdɔ no ma no aboro so. Nti sɛ ka efi pant worɔ kutoo deɛ a, ka barima no request a, ɔbaa no de bɛma no. Oh yes. Sɛnea me mehuu no no, ɔbaa no, sɛ efi sɛ bi a yɛnda wɔ mpem kutoo deɛ a, Sɛ bɛrima no request a, ɔbaa no de bɛma no. Enti bɛrima no deɛ ɛyɛ adwene bi na ɛwɔ ne tirim, wabɔ ne tirim pɔ bi sɛ hwɛ na ɔnhwɛ no. Ahaa. Nti ɛwɔ baabi a ɔde kɔ. Yes, ɔwɔ baabi a ɔsɛ saa sika no, ɔno nso ɔtu ne bɔtɔm de kɔ. Mummy, 3 years na wawo baako a ɔne no atena, wonyɛ sure sɛ anaasɛ ɛnyɛ sɛ anka wɔbɛtenetene no? Ebia nea onim yɛ papa, seesei a menua aduane no a mesrɛ ne sei, aha, biribi saa nti na anka wɔbɛsɛe ne tam asan akɔfa obi foforɔ no, anka ɔnyɛ wei yie na wɔntena ho saa na wɔngyae sɛnea Ɔbaa no na ɔnkɔyɛ wei yie. Na wei yɛyɛ ne yie. Yɛyɛ ne yie wɔ. Deɛ bi wɔ hɔ no ma maame. Woyɛ ne yie yie. Ɛyɛ yie. Oh, okay. Deɛ bi wɔ hɔ na wohwɛ a na de w'ani kɔwɔ so a, sɛ ɛyɛ paa sɛ ɔma ne kwan ma ɔne ne nhyiaeɛ a, ɔne ne nyame ase ɔmmɔ ka. Aduane deɛ, wotumi obi koraa te earlier wotumi sɛ ɔyɛ mmɔbɔ, ɔmfa ne sɛ aberanteɛ no yɛ mmɔbɔ. Na kyerɛ sɛ ɔba ne nkyɛn na ɔdi Na mama kyerɛ nkɔmmɔ. sɛ woyi Bible sɛ ɛkɔm de yɛ yɛ Ya, tamfo a yɛma no ɛtamfo nti wo aduane. na ne tamfo no Wɔmfa no, ne saa. ɔmfa ne saa sɛ ne tamfo no no. Ɔbɛtwi kura bi wɔ so a. Ɛna ɔba ne nkyɛn na ɔno aduane ma ne bi di. Ɔyɛ ne saa a, yaw nkɔ ne mu. Na mmom no sɛ kɔ ɔne no ada a, ka nokwasɛm, wabu no kwasɛmpere no. Ka ɛyɛ yaw a, ka w'abaawa no, ɛbɛha ne kra. Sisi ɛho sɛ ebia ɔbaa no adwene, ɔrekasa no, metiee na ɔbaa no audio no, ɔse bɛrima no ɔka kyerɛ no sɛ ɔba baa, ɔba baako, ɛna ɔpene so, ɔbɛfa ɔne ne ba no nyinaa nti no, n'ani gyee ho sɛ ɔwɔ ba no. Wo ba baako a na ɛno nkyerɛ sɛ woasɛe o, maame wonsɛee. Dabi, wowo no koraa wonsɛee. Ɛdipɛne sɛnea wo ankasa wobɛ, awoɔ no deɛ ɛyɛ game. Woawo a na ɛno nkyerɛ sɛ wonyɛ nipa anaasɛ w'abrabɔ no asi. Nti no ɔnyi saa adwene no mfiri ne tiri mu na ɔndwene sɛ ɔyɛ ɔbaa simma a ɛsɛ sɛ n'anuonyam a Awurade de maa no no epue. Awurade mma no bɛrima a ɔbɛte no ase. Sɛ bɛrima no bɛnante 3 years paa na ɔtumi wo deɛ yɛnyi aduane no mpo mfiri mu. Even sɛ owura ne dan mu, ɛdan no owura mu no koraa no, ɔde ne nan ase mpaboa no a ɔde wura mu no, anwea no a ɛbaa hɔ no, ɔbaa no ɔde praeɛ na ɛpraeɛ, ɔkotoe na ɛpraeɛ no koraa no, ɔbrɛe. Nti no sɛ paa sɛ 3 years na ɛnka no aduane no koraa nim na wohyia obi mudi nkɔmmɔ, hwɛ nkɔmmɔdie ɛyi stress firi nipa so. Nti no ebetumi aba sɛ da bi wɔ hɔ a na ɔwɔ problem bi, nkɔmmɔ no a wɔdi kɛkɛ no ɛma woyɛ free ɛma wo nipadua. Nti ɛno koraa no wotumi kyɛ no adeɛ kɛkɛ sɛ ah sɛnea mekɔ hɔ a ɔte n'anim na yɛdi nkɔmmɔ no mpo ɛno nti no maame ɛnnɛ meba yi adeɛ wei kura me kye ɛmfɛ. Na paa sɛ wei nti wei no ɔyɛ tamfo mu tamfo. Saa bɛrima wei sɛ woma ho kwan apushi na ne ba bɛdi mu a ɛma ne ba saa bɛka ho a, sister, ah, ɔbɛbɔ ne nsam. Ɔbɛbɔ ne nsam. Ama Nyame ɔbɛyɛ kasafoɔ n'asɛm bɛwa n'asɛm ɛbɛwa nyinaa ne sɛ, sister, wontie sɛ filo wonhwɛ ah ahyɛ sɛ no hu yi nti no so far sɛ wahu no wei Nyame adom no nhyira nka Awurade sɛ Nyame abie saa ade yi so akyerɛ no. Nti me nua baa no me deɛ megu so ka kyerɛ no sɛ ɔma ɔka firi sɛ n'agyapadeɛ a ɛsom bo no ɔmmie so. Ɛno na ɛyɛ me dɛ wɔ mu. Ɛno ne agyapadeɛ Ɛno ne agyapadeɛ kɛseɛ. Ɛno deɛ Sɛ yɛ kookoo ampo. Eish, sɛ wabie so a kɛdi ayɛ no kɛne me me ne no bɛsu kakra ansa makyekyɛ ne werɛ ya adeɛ ya paa no fi sɛ wa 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 wabɛka akyerɛ no deɛ bɛn bɔ ɔpɛ na ɛdeɛ bɛn bɛrima pɛ ɔbaa ɔpɛ ɔbaa ɔpɛ ɔbaa adeɛ di kan ɛne saa mpɛ mu agorɔ onya te wie a Na atena ani ah so. Na bɛrima bi ka sɛ ɔpɛ wobɛtumi aborɔfo akyerɛkyerɛ wo ho a wɔ abere a mo nkɔmpɛ nea wobɛka biara wobɛte. Yes sir. Sɛ obie so wie pɛ ne Nyame amam aish ɔbɛyɛ wo adeɛ wakoma bɛte. Nti saa bere na wo ho akɔdi mu nhu nea woyɛ ho. But sɛ Awurade aboa no a ɔmma akwan no deɛ Nyame nhyira no na ɔnsan n'akyi bɔkɔɔ. Ɔnsi ne pi nka nkyerɛ nua bɛrima no sɛ hwɛ 3 years ni fa nsɛ saa time no wanya 25 years a sisi a wakɔ n'anim wanya 28 years. Ɔkɔ na ɛbɛyɛ kakra waka akyerɛ no sɛ wafiri road. Yeah, sisi a mmarima no wɔn ɛyɛ wonya firi 35 wotra 40 pɛ wafiri road no. Nti sisi a no sister no make sure sɛ sisi a sɛ ɔyɛ 25 a ɔnya 28 sɛ na ɔyɛ 25 a anaa 28 a sisi a wakorɔko 30 ɔretwam akɔ ɔbɛtena ne ho a ɛkyena ɔbɛhu na ɔkae sɛ ɔpɛ abaayewa ne no atena ma waste ne time 3 years deɛ deɛ ɔbɛyɛ biara no kɔayɛ awie wahu su bi ekura no deɛ na esi kwan sɛ ɔntumi nkɔyɛ ne ho adeɛ but tirimupɔ bi wɔ hɔ sɛdeɛ yɛka ebia ɔrehwehwɛ biribi afiri sister no hɔ ebia n'adwene ne sɛ ɔpɛ sɛ obi ɔne ne kɔ mpam na ebia sister no maa kwan ebia ɔno nso deɛ obi di nkan de yɛɛ no ebia sɛ ebia akwadaa yi kura ne ebia kwan a bɛrima no faa so ne ne nante yɛ ma saa ba no bɛkura no nti wayɛ ahwɛ yie sɛ sɛ bɛrima korɔ ne ba a wonyɛ ne ho adeɛ ɔma wo ne ne nna nti ɔno nso abɔ n'adwene ne pa to hɔ nti ebia yɛka yi ebia hɔ no ɔnka mmom ebia bɛrima yi nso ahu sɛ afena wei ɔpɛ sɛ ɔtwe me die sɛ paa sɛ ɔma me mmie so a mewɔ cedi paa wo nso nnya nti obi akura n'adwene nti no sɛ ɔpɛ no a sister ne nsi de pi nkyɛn no sɛ asisi adeɛ wɔn mo fɛ si yaa na ɔhwɛ adeɛ. Mama God bless you. Yɛ papa 99 na Nyame nhyira wo papaapa sɛ woba woaka asɛm bi ma na ayɛ me dɛ pa yɛ papa 99 sɛ bɛɛma wowɔ ha mesrɛ wo twe bra ɛnɛ mmerɛ 50 Ghana ne 30 na sɛbi mo yi no esua mmaa no bi esu ɛfa chop money ho yɛ papa 99 wo se korakorakora yɛ 200 cedis. Oh 200 but sɛ w'adwuma nyɛ koraa no a ɛsɛ sɛ ɔpere 100 deɛ ɛyɛ. 100 at least 100 ɛn. no 100 no wode ma ɔbaa no saa no a ɔbaa no bɛhu the way a ɔbɛ manage no afa. 200 nso ɔbɛnya Wate kakra aseɛ? asie. Ɛɛ sɛ 200 no deɛ na sɛ nkwadaa feedi Ɛwom fee feeding fee ne wɔn sukuu adeɛ nneɛma nyinaa wɔ nyinaa. mu no ɛhɛn nti sɛ 100 deɛ a ɛyɛ kyerɛ sɛ na sɛ adwuma no nyɛ no no adwuma a ɛnyɛ no no na sɛ 100 ɛhɛn but sɛ woyɛ bɛrima na w'adwuma ɛkɔ so sɛ na wopɛ no okay wonya wonya no tɔtɔtɔ Na saa. sɛ ɛboro so nso ɛ? Ɛsɛ yi sika no to wɔ week week wate aseɛ woyi to wɔ week a na wakɔ market na wakɔdi dwa wate aseɛ ɔmo a anigye wɔ ɔmo awareɛ mu no bɛrima no tu kaa na ɔkɔ sɛ ha ne sa wɔn a ɔbɛba no watɔ borɔdeɛ watɔ bankye watɔ ɛɛ fɛn sɛ aburo watɔ ɛ bayerɛ Biribiara. ɔde abɛgu fie nea aka ne sɛ bi a ɔbaa gye ntoos ne nyadoa tin tomatoes ne yɛfɛ ne sɛ kɔnso sam nyinaa ne ɛɛ ayibefo na yɛfɛ ne sɛ mpo ɛɛ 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 bɔbi. Bobby. Thank you. Yɛn wɔn sɛ yɛn sirimfoɔ wɔn yɛ awale yɛ soronko sirimfoɔ na ayigbefoɔ yɛ awale yɛ soronko yɛn sirimfoɔ no ɛyɛ a na ayɛ ama aburo no sɛ mewɔ yere bɛyɛ 10 a obiara aburo one bag one bag one bag one bag wate ma seɛ eti ɛnyɛ afe ansa kɛsɛ bi a ɛɛ ɛɛ ɛ mebɛ mɔ chop money sɛ gye kodi dwa abira daabi aburo si hɔ bɔtɔ baako ma akɔtɔ ɛnam no nantwie no yɛkyi a dedenden na esi mi bɛrima no mi dan mu yɛyɛ kwan no wie a me na meyi nam no agu so but Nti saa ɛnyɛ wale wɔ mo ani gye wale. Ɛyɛ paa ɛno bi na ka mepɛ. Thank you. Wọ́n ní bèbè. Mami, Bẹ́ẹ̀ba. Ma. Saa 100 yi a wɔka yi koraa no sika adeɛ baako a mehu no asase yi sɛ bɛrima ne ɔbaa so ti mu sika nyɛ ne kɛseɛ na yɛ ne ketewa na mmom kasa a ɛdi sika n'akyi. Akyi no. Ebi a meka yi saa 100 cedis yi a ɔka yi saving nkwadaa mmienu koraa ɛka wo bɛrima ne ɔbaa ne ho ama me sɛ 200 ne yɛka no koraa no ɛyɛ this Ɛnso. 200 ne koraa yɛka ho asɛm sɛ wɔnyi no anɔpa kɔpem anwummerɛ nkwadaa mmienu ansa na bɛrima no ne ɛyi no Menim koraa sɛ no feeding fee bɛfi mu koraa ansa 200 na Ɛwom. Yeah. Na mmom no Ɛwɔ mu esua Esua. nanso no ɛnam sɛ yɛda akyi nti no kasa a bɛrima no de bɛtaa akyiri Sika na ɛba ama n'akyi no. ɔbaa no Akoma atɔ ne yam. N'akoma bɛtɔ ne yam ɛno na ɔbaa no bɛtena ase ehu sɛ me kunu sei na Nyame dom na ɔde maa me nti ɔtena ase na wafa pɛ me sɛ nkwan yɛyɛ no wɔ mpa so ebi a meka sɛ wei sɛ Ee, mama Yeah. so de asɛm bɛbɔ wo. Yeah, yɛyɛ Nkate nkwan wɔ nkwan mpa ne so. abɛnkwan ne nyinaa yɛyɛ wɔ mpa no Yɛ mpa so. so ne yɛyɛ Mama no. kyerɛ kakra bi na yɛn wrap up. Before sɛ wobɛkɔ akɔdi dwa sɛ woanyɛ wo nkwan wɔ mpa so a wobɛbɔ ka nti ɛsɛ sɛ wɔfa plan Plan akyi. ɛwɔ mpa no so. Wo sika a yɛde ma wo no sɛ mɛtɔ nkate sei mɛtɔ wei nti wode w'adwene abu ahyɛ ne nyinaa mu a nim na akɔtɔ ɛnyɛ saa sika no kura wokɔduru kurom a Wobɛyɛ confused. Wobɛyɛ confused wobɛtotɔ nneɛma a ɛho nhia wobɛbɔ ka nti no yɛsɛ papa nom sɛ 100 o ɛyɛ 200 o wode ma ɔbaa no ka anigye sɛ metu sika no so ma bɛrima ɔbaa no hu sɛ ka wonya a wobɛma no aboro so but ebi nkura hɔ nti sɛ ɔbaa no so sɛ sika no mu ɔde anigyeɛ na ɛkɔdi dwa nti no onim. Nti adeɛ biara a ɔbɛtɔ biara no, nti ɛno no sɛ ɔno nso yɛ adwuma koraa na ɔde ne deɛ no boro wo deɛ no a ɔde sɔ so koraa no a, yaw nni ne mu. Yaw a ɛnni ne mu ne sɛ, ne kunu ka asɛmpa too ne tɔpene so maa no. Nti sika no, ɛnyɛ ne yie kɛkɛ, na mmom na wɔmfa anigyesɛm ntaa sika no akyi. Ayɛ a na wɔto nnwom yi sɛ, Ɔtwe ne nsa ne berɛ mu o, ah, na tumi nyinaa berɛ ase, ah, na ne din yi ma no akyerɛ sɛ Nyame ne yɛ wɔ hɔ nanso Nyame ne yɛ wɔ hɔ. Me nua. Ae me nua ba me nua ba mesrɛ wode w'asɛm bɛto mesrɛ sɛ papa ba a mɛpɛ sɛ anka wobɛbie adeɛ wei na wabie no speaker loud anaa tete ngɛ meboa ɛda wɔbɛba no a wobɛbɔ aduane pa bi ama no adi no bie ɛyɛ papa 99 voice bie no loud bie mu. Sɛ wo deɛ wohwɛ w'adeɛ wɔ ayi wobie loud no mu a na wabobɔ ɛyɛ papa 99 adwene ama no ɛwɔ phone so mu na ɔtete hɔ no a na kyerɛ sɛ ɔno nso ɔretie nsɛm a ɛkɔ so yi bi. Akua Ntwiwa na me ne m'apamfo ɛtena ase yi. Yɛbɛkɔ ɛyɛ second one no so but wei deɛ nsɛm ɛyɛ tewtetetetetetetew because ɛyɛ simple. Yɛn nua ba baako nso asɛm a ɔde bae ne sɛ ɔne barima bi anante pa anaa ne kunu Ama Philodio no ne kunu. Ne kunu a ɔne no rebɔ bra paa, ne kunu a waware no ahyɛ no kawa a wɔn ani gye wɔn ho, ɔbaa ani gye ne ho, saa na barima nso ani gye, barima brɛ ne ho ase, na wɔabɔ abrabɔ no akɔdu baabi a papa no sɛ sɛbe seesei akosua dɔ mpo no wɔmpɛ bio na mmom ɔpɛ sɛbe ne to na wɔne no ada. Yɛbɛbisa yɛ papa 99 sɛ sikaduro bi na papa yi wɔpɛ sɛ wɔkwati anaa? Papa, wohu sɛ bra no seesei mu ayɛ den nti obiara pɛ sika o. Ɛɛ wo yere a wo ne no te deɛ ɛdɛn na afei deɛ wosi anim no tokuro anim no wosi no na wakɔ bie wakɔtu tokuro foforɔ wɔ ɛ akyire. Ɛnyɛ adwenbɔne bi na aba ne tirim. Ɛnyɛ sikaduro. Ɛnyɛ sikaduro na ɛyɛ aborɔ. Aborɔ. Ɛyɛ aborɔ na ɔbɔ ɔba no aborɔ. Ɔbɛbɔ ɔba no aborɔ. Ɛhɛn, ɔkasa bi a ɛka sɛ aborɔ no bɛyie. Okay. Yeah, because sɛ yɛde gyina yɛ Akristofoɔ yɛ twerɛsɛm no so a, ka ɛyɛ Nyankopɔn akyiwadeɛ ade kɛseɛ a Nyankopɔn kyi sɛ ɔbaa ne ɔbaa bɛware anaa bɛma ne bɛma bɛware anaasɛ bɛma ne ne yere te a ɔbɛfa ne yere to. Dabi, ɛnyɛ, ɛnyɛ ade papa. Ɛno deɛ menka, menkyerɛ no sɛ ɛyɛ ade papa, ɛnyɛ ade papa. Na sɛ Nyankopɔn, sɛ bio, Nyankopɔn a ɔbɔ yɛn no, ɔhu nyansa. Ɛna mmoa a wɔgu nwura mu yi, baabi a ɔba, ɛɛ, fa no sɛ apɔnkye baa wɔ hɔ yi, hwɛ baabi a n'ade yi bɔ, ne baabi a sɛbi ne tiri mu kwan nso wɔ a, ne yɔnko apɔnkye bɛrima Ehu bɛforo no kwan a, no, ehu, ohu ohu. kwan no sɛ ɛyɛ aseɛ deɛ no, ɔna feeling ne wɔ. Ɔmfa nhyɛ soro hɔ deɛ no, Papa ɔhɔ deɛ wakasa ɔde hyɛ o. hɔ no ma sɛbi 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 o. Ɔde kɔ ka ne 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 kooko bi a afifi wɔ ne hɔ no ne Nso hɔ. ne nyinaa bom. Ɛbɔ mu. Nso ohu. Nso ohu hɔ kwan. Wow. Na sɛ woyɛ nipa na Nyankopɔn nhyehyɛe kyerɛ sɛ ma ɔbaa no da ha sei, ɔda hɔ ha a, ɔmfa ne chest, ne nufoɔ, ɔmfa nkyerɛ wiem. Papa nie. Na ɔmpa ɔmpagya ne nan na ɔba n'aha mu kyerɛ wiem. Papa nie. Na wo bɛrima nso bɛda ne so na fi n'ano na nom nufoɔ Okay. na fa ade keteaa yi fa wura n'ahɔnom, n'ase hɔ, na wobɛnya adeɛ bi wɔ mu a ɛyɛ taste a ɛmu ɔdɛ. Sɛ mekaeɛ. Na wo se me ade wei yɛ dɛdɛɛdɛ wei mempɛ. Na bɛrima koraa wodɔ ɔbaa so koraa na wo ho mba a, hwɛ feeling a ɛwɔ mu. Anaa meboa? Ɛɛ sɛ ɛkyerɛ nso feeling ba. Meboa? Dabi, ɔkyerɛ hɔ meboa, feeling ni hɔ. Oh Eh? yi ano ah. Asa akwadaa pa bi ama so wɔnyɛ. Asa ɔyɛ ama. Ae. Ɛnɛ sɛ ɛnɛ deɛ yɛabra foforɔ mu nti na ɔse sɛ deɛ wasakra. Wasakra. Wahwɛ feeling ɛwɔ saa adeɛ wei mu. Bɛrima sɛ bio da ɔbaa so na ɔho ba koraa no a, wotumi yere ɔbaa no ba wee, ɔbaa nso tumi kɔ so ne nan sei na wayere sisi ba wee sei ayɛ sɛ apɔ so. Wobɛgya mu. Nanso no, bɛrima yi sɛ ɔmpɛ hɔ bio na ɔkɔ ɔbaa no akyi. Dabi, dabi. Ɔyɛ saa adeɛ no a, wanhwɛ yie a ɛnkyɛ ɔbɛwu. Bɛrima no ɛnkyɛ ɔbɛwu anaa ɔbaa no? Dabi, bɛrima no. Bɛrima no ankyɛ ɔbɛwu. Yes. Ei. Tie. Wahu sɛ, da biara meka m'asɛm sɛ, afi biara bosom wɔ mu. Wɔtete no, yɛn nanananom kyekyere abusua abusua no. Normally wɔde bosom na ɛyɛ dɛn? Kyekyere abusua. Enti afi biara bosom wɔ mu. Enti wɔ afi bi wɔ hɔnom a, ebia wonnim o, ebia mo tete no, mo abakɔsɛm no, mo akyiwade ne saa adeɛ no. Wo deɛ yɛmfa no sɛ, sɛ Nyankopɔn koraa po ankasa koraa no a, ebia na mo fie bosom koraa akyiwade ne saa adeɛ no. Wokɔ yɛ saa ade no wie a, wobɛhu sɛ na wo nneɛma koraa yɛ basaa. Na sɛ Nyankopɔn ka sɛ ɔba mu so di a, ɛnɛ na sɛ nɛ nɛ obi biara bɛyɛ, bɛ, sɛ wa, so woammɔ dam a, ɛnɛ mennim nea ɛbɛka akyire. Aha, ɛti dɛ, me, me nsosɔ saa adeɛ no so sɛ ɔkɔ, ɔkɔyɛ saa adeɛ no. Oyere a ɔne no abɔ bra a moatena akyɛ, tam a motwe mpena na na ɔka kyerɛ no sɛ wobɛfa ne to. Na ɛnɛ a wa, wa, wayɛ ne ho adeɛ awie a ɔne no awo wie no, wobɛfa ne to. Dabi. Ɛnyɛ. Ɛnyɛ. Dabi, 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 ɛnyɛ. Ɛnyɛ, ɛnyɛ, ɛnyɛ. Ɛbɛdu mmerɛ bi no, gye sɛ ɔbaa no bɔ pampers. Pampers? Yes. Sɛ wofa ɔbaa to bebree a, ɛmu bae o. Ebie. Ɛmu bie, thank you. Ɛmu bie. But ha deɛ no deɛ, Nyankopɔn yɛ no Oh, wayɛ special. no special. Wonya Ayɛ ne sɛ wuram cheerleader. ara na akye. Ayɛ sɛ nwa nante na wafa ne Ah! ho na wa, wa, wamoa. Hwɛ ɔbaa kɔ a ɔwɔ so no de, akwadaa ti Oh. kakraka wei no hwɛ, yɛ, n'abasa wei. Epie fi ade wei Ketekete. mu ba. Wobɛ, epie wie a, na Nyankopɔn sɛ, Waba awie deɛ, ma menka ntom mma wo. Menka ntom. Gentry! Gentry. Na wokɔfa ne to. Ɛbɛbie. Ah, daabi, akwaa no me sɛ, odidi a, ɔnnom nkwan. Ɔnnom nkwan Daabi, akyɛ. daabi, daabi. Mama Philo, Ɔnnom nkwan. wei deɛ akɔyɛ sɛ yɛ sister ni case yi, ɛso paa nso nanso yɛbɛyɛ no ketewa ama no. Wɔse papa no, wɔgya wɔn sika ma wɔn, wɔn te fie sɛ awareɛ but be because of eh, saa situation wei nti, sika no ne biribiara ba nanso anigye nni fie, oyi tu a na ɔkɔ. Wɔntena ho. Afei mama nso abɛ finalize no ama yɛn anaasɛ wɔngyae na wɔnkɔ. Mama meda ase. Eh, me nua baa na wɔnka fra sɛ wobɛhyia wo hokani na mote asomdwoeɛ mu, anigyeɛ, ɔdɔ so. Na mmerɛ tiaa yi ara adeɛ wei sei de ɔhaw de aba. Me deɛ sɛ nka ɔbɛtie me deɛ a, ne tiri mu kwan no deɛ nka mowɔ mfie no. Sɛ ɔde ne chop money ɛɛto hɔ na kasa na ɔnkasa no, Onyame adom wowɔ akwadaa, wowɔ TV, ɔba a wɔnyaa ne life ma no. Ɛbɛtumi aba sɛ ɛyɛ adwene no anaasɛ baabi a ɔte wɔ abrabɔ mu no ɔpɛ sɛ ɔnkɔ n'anim mmoro saa. Adamfoɔ, afutuo. Kɔyɛ wei. Ebi koraa na obi koraa de no akɔ baabi. Na ɔse fa hɔ. Ɔse fa hɔ. Wo yiedie, Akwankyerɛ. ahaa, wo yiedie kwan no ɛna ama no ɛreda saa suban no adi. Mmerɛ tenten a motenaeɛ nyinaa wɔnkaa bi da. Mfa obiara nyɛ, fa wo yere yɛ. Ahaa, mfa obiara nyɛ, fa wo yere yɛ. Ɛna ama no ɛbɛ face saa problem no. Na sɛdeɛ watu ne nan asi hɔ sɛ wɔmpene no deɛ, ma no mpene. Mma no mpene. Ɔntena fie hɔ. Ɔntena fie hɔ. Ne mma nti, ɔntena fie hɔ. Mma ɔnka sɛ wɔgya awareɛ. Mma ɔnsosɔ ne so nso. Ɔde ne sika to hɔ no ma wɔmfa ɔnyɛ aduane. Ɔyɛ aduane nso ɔmmake sure sɛ ɔbɛgya no bi. Ɔba no ɔdi a fine. Wanni a ɔnyaa ne life ma no. Ɔnto sɛ adekodeɛ no a ɔbɛhwehwɛ no ɔbɛkɔ abɔnten. Na ɔno amu deɛ ɔkyena asɛm nti wobɔ bra saa mmerɛ yi ebi koraa mpo no a ɔma berɛ ara na ebia Nyame rema wɔn so nkakra nkakra. Afei na wobɛdidi kakra no na woto. Ɛresosɔ. Ɛresosɔ. Ɔde wo bɛkɔ. Wɔde wo bɛkɔ Ɔde wo bɛkɔ. w'abusuafoɔ. Ɔde wo bɛkɔ ntɛmntɛmntɛmntɛm. Ɔde wo bɛkɔ. Ɔde akɔto wo maame so. Ah, enti ɛmma no nsosɔ ne so. Dada no ara, dada no ara, sɛ n'ani nnye ho a, ɔnyaa ne life ma no. Ɛntumi mfa, wei sɛ ntumi mfa ɔhaw mmrɛ no wɔ n'awareɛ mu. Ɛna ɔno papa no ankasa nso, deɛ wabɛka no, ɔntumi nkɔbɔ obi amaneɛ. Obiara nim sɛ saa adeɛ wei yɛ akyiwadeɛ nti ɛma no nsosɔ ne so na ɔnya ne life ma no Medase. Mama wohu sɛ n'apɔmuden nti. medase. Bɛɛma bi wɔ a n'adwene mu wɔ ha. Ebia ɔne na sɛsɛ a social media no egu most of the marriage paa. Ebia social media yɛ ɔnam ɛna mafa no ti mafa no na ama wapeke saa nimdeɛ na ɔno nso pɛ sɛ ɔde ne yere try anaa? Ebetumi aba saa. Na ebetumi ɛyɛ ebetumi afa ne nneɛma mmiɛnsa. Ebetumi aba sɛ suatra bi aba bɛrima no mu, anaasɛ ebia n'adwene ho reyɛ aka, anaasɛ ebia akwankyerɛ, anaasɛ ɔpɛ sɛ ɔsɔ ɔbaa no so hwɛ. But wei deɛ, me nuabaa no. Nokorɛ nokorɛ yɛ baako pɛ. Nokorɛ nokorɛ yɛse wo sɛ. Yɛse no pi asi no twa sɛ. Sɛ ne toɔ na ɔbɛfa na ɔde wiase foforɔ abɛka ne ho mpo a, ɔmpo. Ɛdeɛn na ɔregye no asase wei so? Moamma n'ani mmere hwee. Sɛ even ɛkɔ ara du mpɛnpɛnsoɔ bi na sɛ bɛrima no yɛ n'adwene sɛ chop money no koraa ɔnyi biom a, nti na ɔyɛ ɔbaa. Ɔnyɛ ɔbaa simmaa Ɔbɔ nnyina pi. n'abɔsoɔ. Sɛ ɔtumi bɔ abɔsoɔ wei, ɛyɛ hwan nti na ɔyɛ? Kristo nti. Meyɛ sure sɛ sister no bɛyɛ gyidini. Nti no, saa gyidie no a ɛwɔ ne mu sɛ Nyankopɔn akyiwadeɛ ne saa adeɛ no, saa Nyankopɔn no a ɔde no agyina hɔ de reyɛ saa adeɛ no sɛ ɔno nti na ɔmma ne kunu kwan ma ɔmfa no ase no, saa Awurade no bɛhwɛ no. Nti sɛ ɛdu mpɛmpɛnsoɔ bi na barima no yɛ n'adwene sɛ ɔremmɔ no akɔhoma mpo sɛ wamma no amfa ne tontire a, ɔnya life ɔmande. Wei deɛ, Bible sɛ ɔtan awareguo, nanso kwan wei deɛ, sɛ barima no yɛ n'adwene sɛ ɛno nti ɔbɛkɔ, ɔkɔ abɔnten akɔfa a, ɔmma no kwan. Ogya, ɔngyaa no. Sɛ ɔkɔ abɔnten so kɔ starte kɔbɔ saa bra no wɔ hɔ a, mommfa n'anim mma no biom da. Firi sɛ, ɔnnim yareɛ a ɔbɛkɔ akɔfa abɛto no so. Ɔkɔ abɔnten ɔkɔfa saa yareɛ no de bɛto no so a, ne daakye nti no, ahoɔ, nkwa, ɛyɛ obiara, awareɛ yɛyɛ nnipa baako nanso no ahoɔden yɛ obiara dea. Sɛ ɔno kɔfa saa adeɛ no de bɛyɛ wo na akyire no woda hɔ a, ɔbaatan, wo mma. Nti yɛn nuabaa no, ɔndwene Awurade ho first. Second yɛ ne mma, ɔno ara nso ne daakye. Nti saa nnoɔma mmiɛnsa yi nti, ɔnnyina ne nan so sɛ, papa o bɔne o, sɛ ɔbɛma no kwan deɛ, momma biribi nsesa n'adwene. Awareɛ nni heaven. Awurade adom ɔkura mma mmienu, wanwo bio koraa ɔntena ase. Ɔmmɔ n'adwene pɔ na ɔntena ase na ɔma ne kunu no hu sɛ barima no yɛ barima gyegyenkyee, ɔnni tire. Sɛ ɔwɔ tire a, ɔntumi nyɛ saa adwene, adwene wei ɛyɛ dɛn na ɛba wɔ tirim? Dabi, ɔnni ti. Sɛ bɛrima no wɔ tiri a, deɛ adwene na ɛbɛba wo tirim sɛ ɔbaa a ɔne no te abɔ bra, moawo mma mmienu, mobɔ mo bra akɔ mo anim, na afei deɛ anim no a sɛdeɛ yɛn papa kaeɛ yi, sɛdeɛ Awurade ayɛ adeɛ yi, dɔkɔdɔkɔdɔkɔdɔkɔ a, Papa, asawa. ɛyɛ dɛ sɛ ɛwoɔ. Dabi, ɛwoɔ yɛ, wo ne asawa. Asawa, deɛ yɛde di ankaa no. Yeah, Yeah. sɛ wodi a, Hwɛ w'anum sɛdeɛ Ebi ɛyɛ si wo. akyire ha yi a. Gyei. W'anum yɛ wo dɔkɔdɔkɔ, nsuo koraa na abɛnom a, ɛyɛ dɛ. Ɛdɛ. Nti Ɛyɛ adeɛ wei Awurade yɛeɛ a sɛ wo wodi wie na wowɔ hɔ na wokae a, Na ɛnam nipadua wo no tumi nipadua mu so bi. sesa a, wompɛ wei na apɛ deɛn? Nyame Ɛnnɛ. ye na n'adɔeɛ wɔ hɔ. Amen. Sɛ ne saa adeɛ no ɛkɔ yie ma wo so wontumi nka. Papa, wo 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 papa wo na wo mede wo twa la wonyɛ sure sɛ Papa wonim sɛ yɛwɔ mmarima bi wɔ hɔ ɔhwɛ movie ne nkoa hwɛ movie no ohu sɛ awa movie no mu papa no apam ne yere asoa ne bag na ɔde abɛ practice ne yere papa wonim sɛ yɛwɔ mmarima bi wɔ hɔ saa Oh yɛwɔ hɔ. yeah Sɛ movie no movie no yɛ obi movie abɔ no ne yere ne wɔ wɔ ɛɛ ɔno sɛ nso abɔ ne yere. sɛ movie no akɔgye sɛ suban a yɛda no adi wɔ fie no ɛno na wɔn yiyi bi ɛna wɔn ka bɔɔ mu na wɔde ate bi. Deɛ ebia na meka the same problem no ara na Papa no so face wo fie hɔ nti ɔbɛtumi agyina saa movie no so na ɔde apam ɔbaa. Ana nea ɛkɔ so social media fa ne to fa to yi ɛsɛ wɔ try. Baa no mmɔ deɛ to be frankly speak sɛ woyɛ bɛɛma na wokɔfa ɔbaa to a na mennim kwan a wo maame faa so nyinsɛn wo wate maseɛ because ɛɛ yɛwɔ ahonhom a bible di ho adanseɛ sɛ ɔ ok ma mebie so kyerɛ wo kakra wokan adiyisɛm 7, 12 to 7 a, Bible sɛ, Ɛpo ne asase mundue, na ɔbonsam no n'ahantan a ɔyɛe no, yɛapamo no aba asase so, na abɔfoɔ no bi ka ho na ɛbaeɛ. Ɔho, na abɔfoɔ no ɛka ne ho baeɛ no, ɛno ne hwan? Bɔ Bible no antumi am, okay, wammɔ din no, but din a mɛbɔ akyerɛ wo no, ne nyina Nyame na ɛbɔɔ saa honhom no, ebi te sɛ motia, ɔbɛka bepɔ mu, Mame Wata kɔka nsuo ase. Nti saa ahonhom ne nea ɔwɔ wiem ɛfɛ na wiem tumfoɔ yi. Obi wɔ hɔnom a n'awoɔ ne nyinsɛn pɛ mu wabrɛ ara nyinsɛn ho a ɔnya. Enti ebia ɔde afa baabi baabi kɔpɛ ba. Saa ba no honhom na ɛte ne mu a ɛba no honhom no ɛpɛ adeɛ a sɛ ebia fa no sɛ me nua baa ɛwɔ hɔ yi na Nyame honhom te ne mu a ebia me honhom na ɛte me mu no nyɛ honhom papa a mɛbɛn no na maka ɔno ne honhom no ahyɛ na masɛe no na matwe no aba me me kingdom mu. Wate aseɛ? Enti nnipa bebree wɔ wiase a yɛhunu sɛ yɛhu wɔn sɛ wɔyɛ nnipa but wɔnyɛ nnipa. Ɛnyɛ nnipa nyinaa na ɛyɛ nnipa. Ebi yɛ mmoa, nnipa mu mmoa wɔ hɔ. Na Nti sɛ. papa owie ɔmfa nto n'abusuafoɔ, mmarima no abusuafoɔ anim anaa wei ɔnyɛ no secret? Like sesei a me kunu sei na wɔyɛ anaasɛ ɛnka ɔne ne kunu mmienu ntam. Ɛwɔ The sɛ best ne sɛ, abusuafoɔ aso te anaa? wonim, the best ne sɛ ɔbaa no pɛ a, ɛma no nkɔ abusuafoɔ no line. Ɔne nkɔ bɛɛma no abusuafoɔ Ɛma line. no nkɔ n'abusua mu, ɛma no nkɔ bɛɛma no abusua mu. Ɔntwe ne ho, ɔntu fi fie hɔ. Tie, Papa ɔhwɛ ɔmo tie, alright. tie, Wɔhwɛ ɔmo alright. wotie, wotie. Me, nea ɛbɛma a, wohu sɛ mmaa normally, ɔbaa a ɔdɔ ne kunu, ɔbɛkata, mo normally mo na mokata nneɛma so kakra wɔ fie. Wate aseɛ? Yɛn mmarima no, yɛn bo fuw a, papa a moayɛ mo nyinaa mɛka no penpenpen. Ba mo mmaa no deɛ, ɛyɛ a na Mo motumi. bo fu a, moyɛ papa a moka. Mo mma yɛbɛka wɔ fie sie a, ɛhɛn deɛ ɛne yɛbɛka nsia, but mo mmaa no deɛ motumi kata mmarima no so kakra. Nea enti a meka saa ne sɛ, ɔbɛtumi ayɛ no for sɛ sɛ sɛnea mekyerɛ no o, ebia sɛnea me kunu ɛha me ne me to me to yi, memmɔ n'abusuafo amanneɛ, meka a megu me kunu anim ase. But ka ma menkɔpɛ baabi tena kakra na woyɛ sɛ ɔde kyɛpa bɛba, na saa kyɛpa no ɔde ba a, na makyerɛ no sɛ me ba a ade wei mempɛ. Wate aseɛ? Bɛrima bi wɔ hɔnom a woyɛ saa adeɛ no a, na sɛ ɔba sɛ me yere ɛnyɛ hwee, wo deɛ Twa me so na brɛ twa fie. so na brɛ fie a, wo nso bɛkyerɛ no sɛ ebia okay, sɛ saa deɛ meba fie deɛ mempɛ sɛ wobɛha me sɛ wopɛ sɛ ɔfa me to. Mate wo aseɛ. Ɛyɛ wɔn to no, wɔn ntam asɛm. Ampue. But sɛ woma yɛkɔ wokɔbɔ kuro na ɛba sɛ abusuafoɔ abɛhyia wɔ saa asɛm wei ho a, one, woagu bɛrima no anim ase. Sɛ wɔsan ka bom bɛtena aware ase bio a, bɛrima no ɔnnya wo ho anigye bio. Wate aseɛ? Anigye mma mo ntam bio. Because woakɔtɔn no. Ɛyɛ akyiwade kɛ, ɛyɛ ade bi a ɛyɛ musu, ɛyɛ mmususɛm. Enti wonya kɔbue so no ma nnipa mmienu mmiɛnsa te a, ɛwɔ abusua no mu a, papa no, abusua hyia na yɛka asɛm a, Ebi ehu na yɛbɛkae. Yes. Okay. Enti sɛ ɔbaa no pɛ a, n'adamfo bi nkyɛn a ɔno papa no nim sɛ n'adamfo ni no, ɔpɛ ɔnkɔ ne nkyɛn na ɔkɔtena hɔ bɛyɛ one month bi anaasɛ ɔno ɔkɔ ɔfa ɔfa no sɛ ɔkɔ bɛyɛ one week, ɔmma fie bɛyɛ one week, ɔbɛyɛ sɛ papa no de dwanto a bɛba. Sɛ na ɛnnɛ mmerɛ wobɛtumi atena w'adamfo nkyɛn one month. Oh sɛ ɔwɔ sika na sɛ ɔbɛtumi akɔpɛ dan bi ketewa bi akɔhyɛ mu di a fine, but sɛ abusuafo bɛ mu di a, animguase bɛba wɔ baabi. Nti ɛno deɛ ɔmfa nto hɔ kakra. Yes. Okay. Abusua mmɛmba ɔntena fie hɔ a. Ɔntena fie hɔ a. Ɔbɛtaataa wo o. Fie hɔ na wobɛtumi ne no atena a, wobɛma gap aba mu. Nti no, dɛ ɔbɛyɛ n'adwen sɛ ɔpɛ sɛ ɔne wo kasa na wakyerɛ no sɛ sei ne sei ntira. Opue sisi a, bɛma adwenbɔne aba ne tirim. Ɛkyɛ koraa ɔde charge kɔto wo so sɛ ɔkɔ bɛrima foforɔ hɔ. Ɔbɛkɔ akɔyɛ nsɛm pii. Nti ɔno ɔntena fie hɔ. Montu nnɛ, ɛkyena ka ho. Ɔne ne mma nti. Bɛrima no yɛ ready a, ɔpa ɔno ntu. Sister bi a na ne kunu sɛ ɔyɛ ɔsɛ ɔbɛgya ɔsɛ me Woka sɛ menkɔ a, mede afe na ɛbɛsesa me mpaboa, mfeɛ mmienu na mede bɛfi ntaadeɛ, mfeɛ mmiɛnsa bɛsesa me kyɛnsee. Nti wohwɛ saa mfeɛ yi a, ɔwie, hwan na ɛbɛtu? Ɔbɛtu agya no. Ayɛ sɛ me nua baa yaa oku. Ne duku baako bɛdi kan. Na aka ne week. Yɛbɛsan duku baako kora na 10 years aba. Me nua baa a wohwɛ me a wode wo ha bɛto akua ntwa mesrɛ wo yɛ maame ne yɛ papa mo sɛ Tena fie o, sɛ wokɔbɔ abusuafoɔ amanneɛ nso deɛ, yɛbɛsrɛ wo sɛ wobɛtwentwɛn ɛno so kakra. Ɛno nso de bɛma n'anuonyam bɛtumi aba fam kakra, nti twentwɛn so. Na mmom tena fie hɔ na hu sɛnea wobɛsi atu Ɔfa nyɛ mpaebɔ. Na fa yɛ mpaebɔ. Yɛ a, ebia na sɛnea yɛn papa kaa no, sunsum bi na ɛne wo kunu adi asie, anaasɛ ayɔnkogorɔ, anaasɛ social media yi a nnɛ mmarima yi nna wɔ social media sɛ yɛte ho ara ni no, ɛno nso bɛtumi afiri hɔ aba. Yɛsrɛ wo sɛ wobɛfa saa kwan wei so na asomdwoeɛ aba fie. Akua Ntwua, me ne me papa 19 a ɔbaa Philomena ne me maame Victoria na ɛtena ase a yɛde adwenkyerɛ brɛ. Nyame yɛ adom a adasa nnɛ yɛbɛsan ahyia bio. Makra wo.